0241 244012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchine beko. Abapamo. Wamudi no creo. Online shop no. Ade enyema we order no. Omusa are ready. Share what dia befie. Wow. Susumpo na meto edema omufa momusu. She say online shopper. Wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die. Minti bida age abapamo. Wom de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo app no. Ni tie wan say trafie mayeni dwamrew. Say yentade empaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedrato, pharmacies wom, saloon, barber shop. Ya ne bo no kra foche de okrom. Wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a wo beya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a 059 1214 135 and 059 1214 137. Website www.abapamall.com. Abapamo. So convenient. Abapamo. So convenient. 21st clinic say eba sciatica no every